Obonsam ho den. Ebusuafo yemamu nyina adwo enenso nyame adom. Ode yenkwa ache yakọ osom asan ababiom. Enwumrei yeba abesia de. Yeba bekire Gyedie na yede ato ye Gyedie emu. Na enwumrei asem edadwa no eye asem a na wotwe eneka ho na wotwe miensa yedi sa enkomoi. Otwedi ampo nyankopon ne bo wiase eye obema na oba e na obo won e na ode to wo manim se monwo na monhye asase so ma oma sa ahyede na ekire se oba ne bema waka wo habom se awarefo ebetumi awo ewo asase eso sede nyame asem eka pepepe onipa hyase se ye wo na ye doso yedru baabi no onipa tenase ede ne nimdie aka se dia onyame aka se ye nyo no ye ne saa enye ye ne saa nti onipa de ne nimdie ayo enuro oba tumi kobo panie se me bo panie ede akun enkosua ewo mimu na me no obema hia ebetimi aye oba tumi ko na ya kyekere na wode se be ya one be ma betimi hia na awo entumi mfirimu ma oba tumi ko na wakofa aduro na wanom onom sa aduro no a na ye awuduro e woni nipadua mu awuduro a aye ne se abre bi ono be ma be hia no na sa wudro na ewo ni nipadua mu no na akum no obema tumi ko na ya kyekere ne na wusuo ana drobenya ne hunsuo efi mu ba no na yakwa akọkyekere ede ama no ni nyina abotae ne se ompese one oba behia ama anyinsere aba wei ena ama anwumre yebisa se family planning ye yono saa kwan ya ma kyerkyere so yi eye bone e wa awurade anim ana se eye onipa nimde a kan ya brabo ho enti enye biribia na wotwemiensa ne ne e na ya hye nkomo ya se ye toa so enne na ye bisa Gyedie ahodo ye fa adesua bia ye tena ho bosome e de bisa nipa dodo na dwenkyere nipa dodo na Gyedie ewo ho ansa na yehuna namon a yebetuo ewo ho eno nti ena sabre yebisa se family planning eye bone ana se enye bone na eye bone a die ne ma ne ye bone enye bone a ede ne ma enye bone we ene asem a edadwa enenso yebeje wadwen kai se number miri na yede ye adwuma nwumre 0598 994 994 0598 994 994 and 050 205 7003 050 205 7003 na afei wababeka enkomo a yedie ehon na ne anwumre midin ede owo ahene echampon mene nyame asofo eye Reverend Osei Richmond Christ Deliverance Church emu ena owo watena se ewo ha enom sanso na yera Alhaji Ahmed Osman Yeboa oye municipal chief imam ewo Enkranza ena afe elder Ayi Kofi Emmanuel the Apostolic Church of Ghana mu ena ononso edi ne dwuma ase mo enkomo enfri ha ennom yo yame enshiraw ene yakwanya ode amaye nwumre ene di kwanso yebo mpaye awurade a otumi ebrotumi nyina so wakwan ne mankwa ene nwumre bedi hine ewudwumadie mu mayenti ase ni hunumu na yija atiefo nyina so hyewonsa ija ye network hyewonsa
yɛsrɛ wo sɛ bɛdi hene ɛma yɛn na enwumre yie pesi nkyɛn na ma honhom mpem ɛmfa yi mu sɛ Bible sɛ brɛ aduru mu no oyɛ honhom na ɛwɔ sɛ yɛdi wakyi wɔ honhom mu na ɛtimu ama yɛwie pɛyɛ de ne yɛbɛyɛ honansɛm yɛtwam wɔ Yesu Kristo din mu Awurade bɛboa yɛn na ewia yɛkasa nkunindie ɛnka wo din wei na yɛsrɛ bi sɛ wɔagya ɔba ɛne nkronkro din mu nti agyidifoɔ nka amen amen afei yɛbɔ mpaeɛ awie no yɛhyɛ aseɛ ɛde afira elder ayi Kofi Emmanuel ma memra wo hɔnom na memisa wadwen ɛmfiri ha memisa wo sɛ family planning yɛyɔ ɛma ne mɛma nyina na ɛyɔ yɛnom aduro yɛbɔ paneɛ yɛtwa yɛn nsa ho ɛde bibi hyɛ hɔ yɛde bibi hyɛ awodeɛ nano ne nyinaa botaeɛ ne sɛ Oba ne bema fana honhom so mo ayen amen ya no panso a ofa nche yen na awie de animonyam hye akoso ama no family planning wutie edin no a aye blofo kasa ase abusua no atrase anase abusua hyehyeye enti se aye oba ni okunu ana atrase na omususu de wudi kan kotu ye no se onyankopon ka chi onipa se monwo na monoso na monhye asase nyina so ma asemo ye otumfu nyankopon ka ye no enye nipa baako oba ne okunu bi a wona ware na omonkwan na bewo ama ahye asase su nyina de ben emma yehu ye ho se ewiasi e control no enye sometimes ye wo pe na wo beye etoda kura etimi kra nuro bi free amanone na ya hye se nom sa niema ni nyina ya ade a esi eniema bi kwan nanso esanse wiase they say akoye bibi e wo ha hye nipa binum ensa na de omo pe omo timi di yetie nipa ntino etoda na ne ka no akoye kana ye obi wo ho a ne yefunu ha enti osusu se abere biara bede me ho baka me kunu no ana se obema me ko me yere ho no ota nyinsa ntentem yesanso ede obre ani amane ani ateti bebre eba abusua no so enti sa de bia obeye na afei nofo anase akura taro nofo na we hya kire na we ya wiade adan na yemfansuo se ebia sade ebeye a yentam betwetwe nti no anka yenye biribi na mpo anka 2 years time anase 3 years time no yenwo we yoni pan hyehyeye na sembiara nso a baanu no bagi atom no mo de akwa awurade anu se awurade sei na wasemtie nanso yenso sei na yabra bomutie awurade boaye we de yesraw hu yemobo se de ye ifunso wo mu a fa kyeye ete se na yem so obema no oba ebeda kra ebia niema bi wo ho a Bible say yemfa ye ho nkame ye ho de nanso ebia niema bi wo ho a nanum no ebepie a uwie kra tim se awurade se awurade me da wase se wo mamnya sa akonyan nanso de ye se yafoma ye dan fa kyeye ni nyina gina empire a wobebo ene mbaanu no nkita hodie de omo pese omo ye no ene be mana ye bone ebi wo ho a oboni tirimpo se ono de sade bi awiase anije obekoso agi nani achenti no ebakura onwu bi enti obi wo ho a ye frɛ cry nation se nya beton kura oyi to twene enti obo no ho ban sade be ya emetom de tirimpo a wabo no ema no be ye bone na mo ebi a na wo ntantem dodo wo moroso nanso na kwasem nie wiase ni sade mu asia ye den kakra nti no atoda wo kase wo nkura num na wodo mu kosuku da kro a kanti ya wo betua adidi sika wo de ba mo na wo hwe wadwuma na se ebia wadwuma no wo je 100 cedis na wo manum na se wo hwe na se ebia wo ntimfa bi maka ho a ano dia wo betumi akwa awurade ni wasere awurade na wo no yire wape bibia ye den aye but onye ma no ntra so emma bone emma
de yehunu no Bible mu a ewa Genesis chapter 38 na obarima bi na Awurade Nyankopɔn asem ekire se papa bi ewo emma na emma no de edukan ko ware na oware ye no wonso se de won hihye tie no se baba ma no ne ewu a ne nua timi yeden eware ne yire no ka ho na afi wa wo mma ama ne nua na wa yeden wawu no enti motion ni sade papa no dwen ye ne se owo kura mpo a emofra no enya ono ne de na mo ye ne nua na wawu de enti ane ya de na ade no ba mintum fan hweda ho ba bi na mempingu ano na di sa niema bebre ba ya yas family planning obi hye condom ani sa ne manyina eye bone no ba ye nwi se sa mire no gina ya abrante no siye no emom na ye evil so obawu ama ne nua enti ene o mansuo no nyeden enko oba no ho nipa bebre eye niema bi a emma awo emma se ye ka condom sha enye papa na ye bone no a de ye no family planning no musu bebre enso yade a enye papa ebi kura wo na one ni kunu da wi a ebi wo wa onum ensuo penturo ba no bi a half ana se tin tomato konko no onum ni nyina wa say sperm no nyina enya de a abofra betima yeden enti e basa oni de a hye condom oni de abopa ne no mu nyina eyeduka da ya enti ye nkita hodi a oni Awurade Nyankopɔn bedi ene ho kani no ene ebia betima aye bone ana se enye bone ewa Awurade anim Awurade no bo nipa oba ne bema na obo won ena o ma ho kwan se yenwo enema na obobo so se asetrem aho kyere bia wa wonum untimi nhwe wo mo wa wonsia obi yafunu hare obewo ntentem enti ne ma no kora bi kura on bebobo so ene ade onyame bo nipa no ade bia o de ma nipa no o kyere ho akwan ena ya nyame de ma nipa oba ne be ma se wo mo enna na wo mo nwo no na enhyehyeye da ho a eno ye de nyame na ye se eduru hanum a ono oba ahia awo ma na yehwe abodiem nyansa pefo a ye from scientists na omo dwumadie bi wo mo omo adesuam omo ye hu se ye wo period bi wo ho a oba wo ne be ma ahia wonyem ebisi wo ho a oni said the scientists ka no se bia said the scientists ka no se bia oba no obu ni nsa wi a emre wei ubetimi atwan emre wei ubetimi akọ no ho ebia ha ye free range oba sa atwan no de me amete we de na kwasem ni me ewo time ebia ba me ko ho ebia sa time no ba me ko ho no na se o free range a se na tie bia ebetum mo nso a etum no na de ahokyere bebre so ye den eba nti ni nyina gina nkita ho di a mo mienu mu bedi ni mpae bo a mo bobo a kire Awurade minimo osofo ma me bi wo ho a Awurade Nyankopɔn de adom ne akyɛde ma no adom a ani akyɛde Awurade de ama no nti na Awurade fa no so aboa nipa bebre enti o ka kire Awurade sɛ Awurade wa akyɛde nti ne sɛde be ya metuma hwɛ so aye wadwuma nti emma ye ama wo no Awurade fa si hɔ aye den emma me enti ne ma be ye miensa ono no obo mpa ye kire Awurade twa ne so because adwuma o ye den o ye no nti eno no Awurade ne twa ne so yes because ono according to ono no na adwuma o ye nti adwuma o ye nti osre Awurade se Awurade ntwa ne so enti aha no obi ho ane de no onye na dwen se o twa awo no very good na mom opese wotete ntamu okay enuro no a wo nom no mpane na wo mo wo no ekum enkwan no a ewo sankita hodi na ede kwada aba no very good ebinum se eno ne mane ye bone no eno de enye ye kwan bebre ho a ye fa so kum okra nanso bi wo ho a wo hye kra no ahomte dodo abasa wa ye bone wo Nyankopɔn anim because wo de okra be hye botom no watware botɔ no saa na wo de na bo pu ebisi wo ho a o de aduro be fra nam kra no kɔ wa aboro saa batitim na fe o ma kye no enti se wo be wo pane na wo be kum ohun kwamwa no de e bi abema na wo no te no
na wo se ne ho kyere no ebetumi aba se be man no kura ebi a ono ntran kodura wiye be man betumi afirim na be man no firim na akɔware foforo waku nkwam wa wie no wo be de na wawo ene e beta se ne obeyi sunsuo ene we de nka ya kwanya me de chekwa penti rubber no wo sansuo ma wonu be man da wi ene eno so adwene no ebe man aye bone ana me ka se bible say mo na adam ho onyankopɔn si na twetwe de onipa guo no eno ana obetwa ndi se wo gu a wa hwe wa brabo ni se de wo tie na wo sra wura se wura de we de me sra wo me say na nka me pema 18 but me yire ka se wontimi wo sa man ontimi wo sa man ntino me so me ntimi nkwa abonten enti me ba na odwane nti o koye sa bone no wie na wo sere nyame a ode beche wo bone de bia de awurade che ba ni da ho de na awurade ani da ho bone de awurade emfa nche right enti wo de wo da so gina ho se ejina nkita ho a wo ne awurade bedi ene wo partner no because mo ka bom na mo kwa awurade anima na mo sere awurade a enum na awurade nyankopɔn hu mobro be den ebetom so enti wo hwe ne family plan ankrofo ye eye dia wo mu ahye da bi se awurade na wo mu ye ana se wo mu de wo mu pe na ye because a man no be create me wia wo mu koya wo mu kunu enim wonderful aba ewiase ayeden eniema ayekoso wo wiase sesie no enya wo kura na obeka because ohwe school fees ayeji ohwe niema wo tuatua na oye wa adwen se awurade se ye wonti na also obekọ ne tuatua na also bisa ho se wo baso no wonti man hwe no a ayanso yasem ana ye hunu ahinta sem ba akoso se oba nyinsan a every 3 months e koro ana aduane a obedi na brabo nyina ne kra ana niema nyina awurade di bedua ni mu oyede eye akra na yanyem no oba na wanyinsa na ne nkwan na ni bibia na honhom no awurade de behjem every 3 months every da edikan ya oba na nyinsa ya akopem bosom miensa ne de bibia si a ebetumi but ultimi kase oyo nipa yentimi kase oyo nipa eno no eya hintasem a memom na meka batanya meka because hintasem bebre wo ho a any bible o say ye fa bible no so hunu awurade ba wo hunu awurade wo ho a wo hunu awurade wi a e wa hintasem bebre ye den e wo ho anu ntra na bible wo ho no so bitimi ebo mpa ye ma awurade da hintasem bi adi kire a e bia na eni bible no de ben bible no emu nti eno de matie fo nyina so fa nkoye bibia enyenye sa obenya ho asotwen na menu wie we wa hintasem no a wo kan kire ye okay se oba bi nyinsan bosome miensan edikan no otugu a waye bone denta okotu agu me ahon kire kro ya ye kan bi want me papa want me amo ho ban ana se want me anhwe se de na wo kire se edu period bi wa aye free range na ba na se enya tom oni oba bi ekoda fa hye wa adwunu mi se me kwanyem oba bi a wonu na koda bi afa hye otirim se wo kwanyem because ensuo no nya ko oba no ho pa e like se obenyem okay enti wo so oba no a wo ba gi nsuo na gu mu no fa hye otirim se me nso me be yedan me benyem enti wa pene so ama watumi aba wo nkyɛn no de ye wadwen se eya nyinsan ɛna wo kɔgye ano de se obi ade tu ne tim ya nya sex kwa wo sex enya anije se me jimani kwa fine sa wo ye wie na wa nyima fine pio ko onim but wo koye nkwa fa che utrim se wo konyem me da se mesan aba wo ho ebiem oye elder ayi kofi na ate na nka no mame ko chief imam ho ansa na maba reverend Richmond ho chief enumere nkomo a edaba maso enie ye kan family planning na family planning a ye kan ho asem wo ha no ye kan ne a nipa nimdie mu ya ye nnuro na se ye nom akum emoa no a emfa nyinsare ma
sɛ yɛbɔ paneɛ na ayɛ awuduro wɔ nipadua no mu sɛ ɔbɛrima ho nsuo kɔ ɔbaa no ho a already nneɛma na ɛwɔ hɔ no akum saa adeɛ no nyinaa ɛntumi mfa anyinsɛre ɛmma anaasɛ yɛde biribi hyɛ ɔbaa no ase anaa yɛtwa ne nsa ho de biribi ahyɛ ho sɛ ɛno nti no kyima no koraa ɛbɛba ama watimi ne bɛrima ahyia na wayɛ ba no yɛkum saa nneɛma na yɛsi ano no ɛno na yɛbisa sɛ yɛde to nyame asɛm ho a ɛyɛ bɔne anaasɛ ɛte sɛn. Gyedie kan mekyia yɛtiefo nyinaa mo joso nyame amo yɛ ho ban amen de enuane kan na ɛyɛ foma nyame ɔmfa nkyɛ amen no kwasebni asɛm wei ɛyɛ asɛm a ehia nkyekyimu yie pa na Gyedie kan no ekomhyeni ɔka asɛm bi kyerɛ ɔse man astata minkum ba'a falyatazawwaja mumu biara wɔyɛ ahoboa sɛ ɔbɛware no wɔnware sɛ ɔwɔ ho ahoɔden sɛ physical ne spiritual emu nyinara no wowɔ adwuma wonim sɛ wobɛtumi akita for ɔbaa no a wɔware no no matter whatever no mobɛwo ba mo akwadaa no ba a mobɛtumi ahwɛ no saa nneɛma wei nyinaa ka bom ɛna ɔse sɛ wowɔ saa gyina bere na ware na woware a wonim sɛ ɛwɔ bɛba baako mmienu ebi kura na o bɛware no ɔbaa na ɔbɛware no first born na ɔmo yɛ ntaafo ebi kura na ɔmo yɛ triple ne adade nti ɛsɛ sɛ wo make sure sɛ o bɛware na wa form a family na otumfo ya be kan se mi wo kire ye Qur'an mu a e kire se family planning se yetete ye mantem no enye bone fi so ono nyame e kire ye se obema bia wo ware na wo ba ma akwada no ennom no fo mfie mienu science kura kire se oba bia at least e ma be 100 se ye akwada atua no fo ano na wo noma at least be 97 enyinsan nti na kyerɛ sɛ family plan yɛ tete ya wɔ ntɛm no otumfo Nyankopɔn pren so ɔsɛ at least ɛsɛ sɛ womani nom mfie mienu ansa na watwa na wo nti ɛno akyi no wobɛyi nsen a wobɛwɔ ɔba no akyi no na ɔwɔ 3 years na kyerɛ sɛ akwadaa no apagya no ho nti ɛbɛma ahoɔden a wode hwɛ abɔfra no no ayɛ kama na Onyankopɔn so ɔbɔ nipa na wɔyɛ nhyehyɛ ma yɛn na Nyankopɔn ni nimdie mu no ɔma nipa so edi dwuma bi a ɛbɛboa yɛ asetena sɛdeɛ yɛnim no Nyankopɔn bɔ nipa no ɔbɔ ampɔnkɔ ne mfunumu yɛde wɔn betu kwan yoma ne adade se yɛmfa wɔn nante but Nyankopɔn ni nimdie mu no aborɔfo ayɛ ade foforɔ sɛ car aeroplane train a move faster no nkyerɛ sɛ Nyankopɔn ambɔ anka ho ntie yɛ bɔne na saa enuro no a aborɔfo no ayɛ no eduru baabi a adeɛ no yusu no ɛna ma no yɛ bɔne sɛdeɛ na yɛnnua yi ɛka no na baabi susu no ahobanbɔ no abɔbɔ afiri mu no na ɛfata sɛ woyɛ ɛnam adwene a wode yɛ adeɛ no yɛmfa no sɛ Nyankopɔn ama yɛ family plan sɛ ɔbaa no ɔnom mfie mienu saa bere no nyinaa no wonyinsɛn mfie mienu no duiɛ no watwa akwadaa no fo akwadaa no koraa no wotwa no fo wieɛ no akwadaa no koraa wɔn hyɛ dan ɛni apɔmudene akwadaa no 2 years ni wɔn tena ase akwadaa no 2 years ni mu ɔmmerɛ bere biara wɔtetare so ɛna saa bere nso watwa no fo 2 years na twa wokɔ ho a mala wode saa anyinsa wei ɛma maame no na bra wɔnyam na akwala wei kuta no na nneɛma bi a in fact wabɛhu sɛ woma ɔbaa no brɛ paa woma no pressure na otumfo Nyankopɔn so ka sɛ bi ɔsɛ la yukallifu llahu nafsa illa usaha ɔno ɔmfa ɔhaw bi ne nhyɛ bi ntu nipa so gye sɛ wankasa wode ho kɔwuram nti sɛ eduru brɛ bi sɛ biribi sɛ yi ɛbɛha wadwene a nyɛ sɛ ebi a wo no
oh the American so say wunya adwene bi say ade na meyɛ no situation wey a obi anim say ɛyɛ haw ɛna ama wawura saa gyina bere no mu na mmom ɛnyɛ sɛ wo yɛ no akoda no ne ho den 2 years wanante kura watwa no fo na wo fi say no me mpɛsɛ me mawu sesei ane de Islam makwan aha na mmom situation bi sɛ de American na akoda no kura ntiapo oba no kura no yɛmfa no sɛ wo ntiapo a firi sɛ wo sa akoda no ebere bia no wo haw bi wo yare bi wo bibi saa ne ade a wonim sɛ anyinsen tom a ɛde haw bɛbrɛ ɛsɛ wo seek for medical advice na omudo fa kwan bi so kopim bere bi a ahotɔ bɛba aha nti ade ne nyina ne ya na gyina adwena wo de ya ade na ana Quran nso no ensɛm bi wɔ hɔ a o kan straight sɛ wei ɛyɛ bɔne but ebi so wɔ hɔ a adwene bibi te sɛ ensa sɛ wo ba Quran ma o condemn sɛ ɛyɛ bɔne any alcoholic beverage bia ade bia obi dia alcohol wom but cigarette wankasa ɛyɛ bɔne but cigarette no o kan bibi sɛ onipa wo fa suban bi to ho so na saa suban no edi wawua ana saa suban no ku a na ɛkyɛ sɛ wa no wakun ho nti cigarette wankasa ɛyɛ bɔne na mmom ya trust cigarette na ɛyɛ poison na ɛyɛ dangerous ani adade sɛ wonom na sɛ anku wanya mu problem bia na no Nyankopɔn kobu atam sɛ adenti na wonom yɛ na mmom sɛ wonom na ukonya problem bi na ekoku a na kyɛ sɛ wa na wakun ho yɛmfa sɛ bibi te sɛ aduane a yɛdi banku obi pepa ne ade but odi banku ɛsɛ o ya no encounter problem bi o call hospital yɛ sɛ abroduane ukyiri kura o sɛ na me so ma ne abroduane ade na medie na odi abroduane na da obi ba obona man sɛ on check sa ade no hwɛ ne diet ne nuane a wodie na ampa ko yɛ ne sɛ abroduane yɛ ade ekyiri okyiri kokoko since o jai sa adro no aduane no saa yare ne mabio na wo si chinchina no so far as ade azam me koda de me hunu dia na me ho to me na wa hunu no wadi dakro ayi pressure no bae no na wo de ko wu eno no wa no wakun hu Nyankopɔn bebi saw no nti we no yo situation bi wo mu a wa obeduru mu no obehu sɛ saa de we sei no ɛsɛ sɛ me take risk sɛnea ebia ɛbɛbɔ me ho ban sɛdeɛ enkofa how bi mame sa akwada yi seri ositi na pomudine esua wonyante ye wonwia ye kura akura di 2 years wonnante ye wonwia ye afeni am odo bi dware no se akwada no na pomudine be ye den na wase akoyinsan abetena so Nyankopɔn nimdie mu no ni nyina eka Nyankopɔn nimdie no ho na mmom sɛ de obesi yusu no obi de to no ho so sɛ medie ma wo me ba we die gise wanya 5 years 6 years ntimi makɔhye ene die no kwasem na ye bɔne bibia ni wa ye hawo bibia ni we si ukwan bibia ni wa eye enhye bi di ma wo se o haw bi da wo so sabe anyinsan ye tugui eye bone pa ma otumfo Nyankopɔn but ebeduru stage bi no ye be kan je se sa anyinsan we no sabe esitian se ayi a the problem be ma maame no wan hwe kura maame no obehwere ne nkwa ense se o ka se no ne o hwere ne nkwa no ense se o yesa ense se etimi yi tugu wo bra Islam sumu no enye bone enhye da se me da bi ma hunu na makoye misne na manyinsen me da say yinsen we de me ntimi mewo wo bra woni problem bia na wo ho kwa se otimi wo na wo se wo koye gu ane de bone but situation bi ama yetimi aboto akoda no wo bra enye enfomso nti bibia mu no ya na Nyankopɔn o hwe wo intentional wo de ye aha eno na ma nia wo ye no eye bone na mom se ebia de eye bone totally ne se ebia ma wo nan ma wo num se de is alright awo no num no eye mi ko twa awo ane de Islam Nyankopɔn ebra kra o se wala taqtulu awladukum min imlak ma onipa enkum ne ba anase ma onye bibiti saa min ese ahokyire nti wo se ane de wo se nahnu narzukukum wa iyyahum mimi Nyankopɔn menam wo papa no kra no menya menam bo wakohoma
ɛne wo ma na ɔbɛwo wɔn no nyinaa me na me nyame na bɔ wɔn akɔma sɛdeɛ na papa yi kan ɛnyɛ ayi ɛwɔ Qur'an mu sɛ otumfo Nyankopɔn sɛ yɛnyi nsɛn akɔda aha ɔse adaduanan na ɔyɛ mujatoa adaduanan na ɔyɛ na ɔdane nankum adaduanan na wadane te sɛ apɔnkyerɛ no na adaduanan ne yɛbɛyiyi ne shape ne sɛnea ne nsa ne nan na otumfo Nyankopɔn sɛ ne yɛatwerɛ nsɛmpɔ ahodoɔ nan bi de ama wo bi kati bi rizikihi wɔba wiase na adwuma a wɔbɛyɛ na nu aduane na adwuma na nu aduane Nyankopɔn sɛ yɛtwerɛ ma wansan ne yawo wa ajalihi mfi a wobɛdie wa amalihi adwuma a wɔbɛyɛ so wa saki o said sɛ wo wadi bɛgye wiase na wobɛwura ɔhaw mu ne nyina Nyankopɔn sɛ yɛtwerɛ ma wo ma me yɛ mansan ne yawo nti obia ne mfi a wobɛdi ne yɛtwerɛ ma na ansan ne yɛwo no adwuma a wɔbɛyɛ yɛtwerɛ ma na ansan ne yɛwo no nti na onipa bia Qur'an no kyerɛ sɛ obia adwuma wo be start sɛ obɛ o se bɔ ho mpaye yanya yɛwɔ mpaye bo bia Islam yɛbɔ sɔra na jo da siom yɛ raka mienu no wabɔ sa mpaye no wasere Nyankopɔn sɛ adwuma wei na o se sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adwuma nyame bɛyi akyerɛ ɛnyɛ adwuma Nyankopɔn bɛyi akyerɛ ɛwɔ adwuma a Nyankopɔn de bɔ wo sɛ ansana wo ba wiase nti wo se sa sɛmpɔ na yɛde ma wo ansana ya wo ba wiase nti Nyankopɔn se wala taqtulu awladakum min imlak mai nka sɛ me ma wo mienu ma wo miensa me nwu bio ɛyɛ we ya me hwɛ wo mo na wo mo be pagya ne ade a dabi ane de Nyankopɔn bra kora wo se na rezuko me na me nyame na me bɔ makɔhoma ɛne mo mba ne nyina me na bɔ makɔhoma ebire bia na mtade yɛ mfanto wo de wo te wo sesi a wo so wo mba mienu miensa wo ho kyerɛw wo ho na wo nua bi fira kura se na ɔde ne baba akwazi ba bia me bɔ no school no pimpi 6 akora nso ɔkɔfɔ nwan sese nti na ɔde na abet na ɔde abɛhyɛ wo nsa akwada no ebe kɔmu nkuni da minua bi kura wo nua no ba ya oba di akwada no ba ya wo tikɔtɔ akura se no ano onsi fie onsi ha bio so ɔde aduane ana bibia ma no kura wo ma no obio anso akwada no sɔra no pa na okɔ school a wobenya bia ma no bia na didi obedidi sa akwada no wie school no wɔ kɔ a wo de trase sika na no pa bia yi ma no wo de betu susu mada because of the adeno Nyankopɔn say ansan ne bɛwa akwada no na kɔhoma na me Nyankopɔn me de ama no nti menka sɛ ebia mɛwo mienu na mɛwo miensa ɛno ayɛ ahokyere a we die Nyankopɔn se saa den de wo kyiri kokokokoko because ebini bɛda bia na me de ba asɛm ɛyɛ mfanto me ma me wo 10 so no wo 10 unim ebra me ma me ya abre watam wo 10 no na wo ya adwuma no wo ye pan no ma me oska ye krom metima ka say me ma me na the first woman ya wo de carpet say ne de na nya common so eduru say me ma me ya abre wa na wo bewuru na aka ne ma no 2 na aka 9 ne 10 no na aka me ani me nua ba wo di machi ye mienu wo 10 an company for no an ka wo mo mfinfin o e ka last one 9 ne 10 no so no na nsanka me ma me wo 7 ana 8 kura no say it's all right nka bra wo duru say wo wura hihiam senka bia ne babi behwe na ne babi ababecha na nkonkuta babia so no enti ɛhɔ no Nyankopɔn aka kyerɛ sɛ ne de ɛyɛ bɔne na mmom sɛ ahokyere bi ɔhaw bi gise bia wawo mu no obi wo baby wo ma obewo mu nyina gise operation afede first one you operation second one operation third one operation doctor say no say o yiri hweni ye say fourth one o nyinsan a one akwara no beko a wonim say akwara no ene de we betimi atwa na wo eno Yankopɔn epene so na mom say mete wo na nya bibia na mom meka say ahokyere nti ena mewo saa awonde Yankopɔn kyiri nti bibia mu no wo intention wo say innamal a'mal binia dwumadie bia wudi bia no say ye kɔ maka yi say ya ye koduru maka hɔ a ɛma no say eduru gina bebi na obu nsa ye wo dwumadie bia untimi mpɛfam untimi mpɛfam enti no ebi wɔ kora no ye wo principle wɔ mo no ma etimi atwe wo mo yin wo mo nsabuo no ɛkɔ achi ma wo de perform saa haji ni wie hɔ bi ni mo ɛyɛ but ɛni nyinaa no Nyankopɔn ma ho kwan because ni nyinaa yɛ wo intention na wo de yɛ nti men yɛ sɛ me yɛ family plan ana family plan no so no
ɛsɛ wo hwɛ ne yie sɛ at least sɛ wo yɛ no som ayi bi kakra bi kura sɛ akwadaa no ɔnte apɔ ana ɔha bi nti na meya hunu deɛ ɛbɛboa wo mɛnya nkoduru sɛ afei deɛ na asan da no wɔ yareɛ aha mi wɔ gal bi wɔ hɔ a last gal no nan sɛ bere biara no afrɛ me papa adan wɔ se me toa ma hu deɛ metu ahwe the bia I'm not a boy now or warren ayama o ya o nyanya problem oni na wo mag ayo se wa kwhye ayi o bia enti o say eduru se wo koyi no o mu yi one no the next one wo mu ye no wo ma hu enti o mu ma ni no bi sra so for some times for some months bi and sana o se wo mu koyi enti da bia no ye sa na sen wo ade no ba ma ye no koto new hospital new market hospital bi about na ko chia no let me be say family plan why you be paying na o say na me ye no almost over 5 years or more than that kura ema ekoduru say ade na wo de share ye no ye bra o pay say ye yi no ye hwehwe no ye hu o say bra pa ma mo ma na duro bi asra na nsan so for some months and sana ye na me say ni doctor no ne nkasa say problem bi ati say wa fam ntino bia ka ho asem kire no say bia ade we mi ye bia na eno na ekoso saa ayi no nti wo ne doctor no eni ho nkomo say ade bi say wa ye bi pen ema ekoduru say kura nti ade bi wo a wo ya wa utimi say ade na wo ye is unnecessary because enya ha wo bia na wo mu chese wa wo ne boy na wo mienu o se miensa na ono anu wa wo baako ntina chese wo nya nan ntino se se dia wo no ono wo break no akosha ade no over 5 years e ko be 10 years to no se bibi se ni de eye haram o Islam Municipal Chief Imam Yero Alhaji Ahmed Osman Yeboa na atenenka no ugidie ni senjumadie na waso eguso a otie aha eye Sompa 90.7 dwumadie sign wo Facebook Sompa 90.7 FM YouTube don so Sompa TV ugidie ni sign no wo ho Sompa TV no okọ YouTube na wahwehwe Sompa TV ubehu se ye wo ho no ma ye di dwuma no na wadi yachi ubetima gya wadwen kyerɛ so wo ho na ye nyina ye de asua de so for Richmond mame mra ho na mintie unu wonso wadwen unu anom akasafo mienu a edikan akasɛ obi aka besi adwene a wode ye saa de no na ne chief ka sesi ade wie ye ene nkwada maayo bebira wo monya nware ye kora no o ma ye family planning enti senka wotie di no kura family planning ye busua se de ye toto ne ye ho hyehyɛ ye o nipa no so kura onware ye enso akoye family planning safo no kura na ne family planning no ebi mfie du mfie num mfie nsia ene ne keka ho ubehia om na omafu aye do let me say family planning won so didi wo ho ye de we amino ebo nyame injira mo ne topic 9 ya modia ba se ne be ya eja yi nyame sonkura to ntia wonam famu no ibet mo nyina che kakra na mani paso ho de nsem akonkan ti yame injira mo ene atifu nyina Bible say onyame ohunu akirikyira de na waye ede amane ma enti nokwasem ne se bibie mu no ya na awurade wona kwan ena wi aseso e wona kwan enti eduru ba bia onyankopon se memma wi ase nyansa ayekwa onse nesdie memma wi ase nyansa ayekwa edi wi ase de woni nyansa enemu ena onyame so woni dia odi ye n'adwuma edi according to John 4:24 no kura se onyame ye honhom na etwa se ye na ye sori ewudade no ye sod no honhom mu ene nokure mu na according to family planning no we have many types of family planning but natural family planning ne de ye best ye won natural one eno na me encourage obia se onye eno na ye de won he eno no ye onyame yankasa period wa wahyehyɛ de ama
ọbaa I was a Bible say eduru baabi kurampo no a ɔbɛɛma ne ɔbaa ɛntwe wɔn ho kakra na ɔmo nyinaa nya adwene baako mɔ mpaeɛ ɛma awurade anim onyam yɛ dɛn ɛnɛɛdi na adeɛ maako ne sɛ obi sua wasa a ɔkyea ne pa ɛne sɛn obi sua wasa a ɔkyea ne pa ɛne sɛ asa no nyɛ wasa ɛna according to Bible na nkasa no Genesis 1:26 no Unyankopɔn ne bo nipa amen according to Genesis 1:28 no ɔsɛ monwo na mo sentre sɛ mpoa no ɛdɛn anwea hallelujah amen and according to Bible na nkasa no Bible no sɛ ensa enye adwuma no eni kwanse edidi right sa family plan ya ye kan ho sɛ nyina no irresponsible peoples pa na ye family plan no onti hwe akora no most no ntimi hwe omoma on say na esi even according to Matthew chapter 19 verse 12 no was na nipa bi wo ho a ontumi enware a owo won sa free won na yem na ebinom so wo ho a nipa na aye won sa na ebinom so wo ho a osoro hinye nti na waye won ho sa dia obetumi agye no manenye okay hallelujah amen enti enye tintina say ai ware opa obe wade opeso a won wade ena obia won ware ye bia na wawo ba no oye kromfo obia on ware ye bia wawo ba bia nyame mu no oye kromfo right yes enti wan say awade ye hyehye ye ho no ye nhwe say ye maame tetefo no omo ye family planning ana no omo ye family planning o say ansa na wo be ma akura no wo be so awade no papa unu say wado aburo patama o ba yire no kire say ba yire ta wo sa afi mu ni nyina ba yire ye dia ma afi ne san ye de be kobeto so na ne emi say ye mrante no ye omo adwuma ne bet obi adwuma lototwa na de we kware on say this here on said the physical work say adwuma we de ye adwuma metimo sua ma pon me ho ma ko school me ye graduate ya me ye adwuma me ye business ma me kura me capital me ye dey me ye adwuma ene oba bi okura onye adwuma onye hwe be ma bi o onye hwe eti nipa we nu besi den wa wo ba ahwe no ontimi eti according to Bible na nkasa no sane wonyame hyehye no natural family planning na wo say yenye o sa adibia na ya artificial bia no enye papa right adibia ya artificial bia no e wo side effect ye den e wo ho eduru ba bia artificial family planning no e be ka kire wo say eboa mamma no omunya ahoden so the more bia owu bebere no na wa hoden so ye den ete ombetima ye ne sa ombesia ka kire wo say it increase productivity o say oba anwo ntentem a ne hoden oye adwuma utimi disika den ni mpokuya no ye den ho ma omo ho san ye fe iti sa ne ma nyina ye kyerɛkyerɛ ho namfam na wo dwene saa o na ho mfam so implication ben na wo ho right iti sa ne ma na wo fam nyina no family plan ya ye kan obi okurambo no on say wonyame ye oba se bosumi bia ne emoja bi o ha enye emfiri ne mu enye den enko na de esu amba se ya ye ka ba bia ezoso ntutuo ni fini o se matua no ka no nko di watua ezoso na ka no nko no ewusie no fa hen egu ni mu eti ane stroke ne pressure ne yade ahodo a yese ne na ye papa maram kan wo ho afrafra ne botwahwe ni nyina ne yesa ne ma na ye ben ye de hyehyɛ ho no to emma no bi oya o sepane na wabo ana duru na wanuma onchima biem yes onchima biem na make say car no anwusie no mpie no a watua ezoso no car no be yesi no correct you go say car no kire say bibia betimi asi and now the ye school year master to me was he breathe in
na wa no o exhaust wie na say one can breathe out wa bo say yes we ana say ye de wura nsuom na asitua wo hene na de wura nsuo na esi wasuko 5 minutes ubewu edi moja na e wo say ekọ na wo masa moja na enko no hinegu etimi ma wo venzi ni nyina mu ye de ben emu sisi on say na esiti e enti ade urade say enye de na enye oso onyame ya na hu say moja no ensene nko ena yivi ngura say what ye na so na moja no kura ba enuro no awo no hi na wo nungu etirimu awo kidney ne awunya kidney problem o say nuro say no say yade bia anse da ni nipadua na wo no madura ha na wo ha roba ne nse wo say mapa ho pam de wo pa ho asen ya so na wo so ama na yesen eti wo so ama na yesen mu no ana say wo so ama roba no na ho ni ayeden ade na toy ekurami ba bia anse wo say mami ntwa ho na mensan yeden memfa gyanso ti men so ama na ho de na yesen say ya na say me ma na ho de na yesen oh ebi wo kurampo no e ma na se kurampo no etindi bibi ko hye ho ure unimu niema onyamere ye obaase ade na so no chemicals bi wo mu edi anu nyina timi wo na ma obi wo se me ne be ma hia kura mente de be ma famia mente hwe ohun saa niema ni nyina ye enuro bia ye de keka ho ne saa niema no a emowa ena wo be ma so kura no awurade de obi ntimi enchiti ne awurade obi ntimi nsisi awurade eti niye urade aka no eno na ewo se onipa eden eti so na kwanya onyame de amanye se waware nti na da bia na wo no yire kohyia mu ni nyina wo se yesere ho self control eduru ba bi o so onwo so abra Joseph Potiphar yere ohun se ba bi amaduru mi the danger zone ababu no abrante ya no wutuatua no so ye hwem panfo se ne omo yere omo ahofade ne omo ahofesiti ye. And so Bible say Joseph no say be sa kono we dia man sem ho so na mi kɔ ho no mo a asɛm ayɛ de bɛn atome na ye mi say na kura nipa ye ba no awurade ahodene san na tiye mu na asɔre no kura ɔkɔ awurade asɛm no de ye adwuma edi family plan ne de ye kan nyina no according to awurade mu ne de wo beten ye ma biase na be unse e wo se wutimi ye den eto obo ase na wo ka se natural wine bi e wo ho se artificial one na ye num nuro ye bo pane e de bibi hye yase e na enya de wo na ye mayen ne ye mayen se enye den nyina na na oba ne hia wonyinsan yo nti we need more education. Okay. So omo kire yen na ye hu se ni na eden etie na ni nyina so na nche me se ntu ye hofo se obi ammo modern so ye oba obepa adwuma aye wo ye oba man so obepa adwuma eden aye o se won se ye nsam nyina no ama family planning no ye wura mu nyina no asen ko gina se ye wo ba na ye ntimi nye den enhwe no nti wo ba ye Facebook no so sese a enema wode ye family planning no ebi no ena ewo ye Facebook no so sese ai on say eje mi ntwa wa no sa condom ya ye kan obi yusu bi e de oba dai na ni bransa na ne be ma ni so e ko wura ba na se condom no adena to ya tres ayira oh edi on say condom no kura wa yusu bi da no oil bi wo ho oil bi wo ho ni nyina kura according to scientists no omo say sa oil na ewo ayi seed no ho no e ma kura tosa edi ade bia ani wo no mo a eye artificial o no eye manipa ti se obi aye tuntun na se mi brichi me sra ma kokko na dey tuntum na kwa ma kokko na ba obi ti mo sra bo so oben no kura na sebe 80 cent e wo ne ho na ni nyina na nche na obi okura bibi ti mi twa no e wo senka honam na nkasa ti mo fight makuru na dey ewu but operation kura mpo no bia ye pamo a enyeye enti manipa bebre nkwase no efiri omo nsem nde o hwe Facebook no so bia wa we no so ye ne a wo betima bu nna no
na wone oba na timashia eda wone ne hia wontumi enyem ene ne ekeka ho no eno so na wo ye Facebook no so no nti wo ba Sompa 90.7 FM a obehu ne nyina ewo ho Reverend Yenko aja we na ye natural wanya meka no oh wan kasa kura kire se wono kura mbonu kire se wodi bibia so nipadua mu a wakɔhye condom no adije bempa na abenya wona wonse nezie eti wo awurade nhyehyɛ yemu no anije kura wo sa wonsa ka no wonsa ntime nyɛ dɛn henka na sense ya ade e wo se wunu se bema na dwene mu ayi free oba ne nso adwuma aye de be aye ne fine muhye mu na anije atimu yɛ dɛn aba eti wo hwɛ awurade nhyehyɛ yɛ de a uchiti awurade a enyiyi na wo bema wunu madura ma wo nkom wawu no enkom wa unim ni onyame de yeye na unim ba bi kura aduro ni kogu aduro bi wo kura edi wu ni padua mu cha ewo side effect bi ye den ede mawo edi eni kwangura nya se yade na sebe ebeba nka nipa kura eni kwan so to wase me no maduro onyare yenka hwe onu maduro sesen edi ni nyina no ama na obonze mema ye bo akokora ntem ye wu ntem ehaw bebre ye pomu ye mre ni nyina ye saane ma no a ye de be ye de keka ye hono edi wo awurade kwansre mesre se artificial family planning no enye se bia eye problem bi pa na aba ene menko ho because a problem bi aba me fanse bia wo ya ba ya na bia bodani bi achewa wrepu ebia wunim akora wo ye den o be wo no eti sanye a problem onyame okwa obefa so obejeje obi abata according to Bible na nkasa ne se ne awurade ya hyehye no saa ne ma e de hyehye ye wo de nyame nim ni eye how ne na madam can you say ye de share ne ho even kura no ya say ni padua no and according to Bible no 1 Corinthians chapter 3:16 no was muni nsa mu ni padua yo nyame asondan tiso obi say wo nyame asondan a say ye na awurade be den ebe say no ana nindie ntra so obi aye bone onu awurade na ngasa de wagina wan wosi mi kotu ne tre onu ama bra even kura ono ye family plan ni nyama mpanvo enkura nketenkete omugu SS tinda kura omotwere exams ya wiye nko a evi say baabi adwene ne da no ayensem bebre and now the madam hospital na wo kire ne happy family ko hwe school for pa omugu ho 1 2 we yare 1 2 we yare ombebe bia zo bi so omo a omo sem yem yade ni nyina baabi o etina ni yem eti mesre se ne awurade aye no moma ye nie no so na aboa yen ama yetimi anyina che yetimi nso atena ase ye won fanto ho wo twere mu ema di kan form baaye se na obi aye family planning pen according to Bible mu no de menyanhia bi se na obi aye family planning and then menyanhia bi wo okay dia de ye ni ho abakose mi ya wo de ni eho se ne awurade de ama yen se yen wo na yasenye den entrese mpoa no anwea nti se awurade ka se yen wo na ye ma yase enore entrese mpoa no anwea na eno nti eno ane se ye wo ana enti mi di kanka bibi se wonyame a ono oboye no initiate no so oboye se ni subanzo na de ben nyame a hard working God on a bow wiase nyina wa hyehya ma wo se enne edi kan wo bo we edi won so no bo wo se ni suba ne se so ade na wo ye okay o ka kira adam se do asase na da ho no do na ye dey didi ba na emi se on se ye mudodo se na e do ye mudodo se na ye adwuma oba be ka se wo pekunu onye adwuma be ma be ka se wo peyire onye de be onye adwuma edu de baso be wiase no wantima nhwe no a eno nso ye bone edi e wase obi a toto de niema ye ena nye de bia so na wase ono yirisiem enye de bia ena sesa ono yirisiem debi life na ye bo no
we also nyame de not you nipa wie ohun kwa home. It life is both physical and spiritual. It all once to the binzua utimoye fasting. In process of fasting say kura ye no oban hia. Panen chere bebre banti yesesa ne yema. But so penya udade pa enu ntina bere bi ya David kun na kwa Uria no. Saa bere kura no mu gina kun mu. Eti apira David hu se wafa Uria yira anyinsem beba no e no to nkra friend se omra ono angasa ama na kwanya so nkofie no na ye nkodo se abra Israel gina kun mu a memma nyina wo kun ano e na bere we na me ne meyire nkofie empare me se ewurade tie si me yesa na yen wiase nipa ye ba no ya fa niema bebere tra na ye pu ye nigu niema bebere so nti ye ya esi we nya hwe na ye de se niema yo na ye de se niema ye beda ye hona yaba ye ba ye be for fine toso mienu ansa na de wadwen kyerɛ aba abeka ho ewo ha enom ugidie ni sendwumadie enie ye live ewo Sompa TV ewo YouTube ena Sompa 90.7 FM ewo Facebook ubetimi ajone ye ono waje wadwen kyerɛ mayemfa asedama 21st clinic clinic of our type ena afi Courteous Marketing Agency. Okay. 21st clinic for na ye na wo ma se ye ba se ya 21st clinic ayesia tika expert siatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne siatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Ye beda 21st clinic for us say okuta yemu kwasi ada nwumre bia ma ye de ogidie ne san dwumade ebro afi no wabeka ye ho a aha Sompa 90.7 afi Facebook no Sompa 90.7 YouTube no Sompa TV na waje wadwen kyerɛ ewo ho elder ma mensamra ho biom chief imam eka say ewo Islam no de ade ye bone no ye twero no pain esi ni pi woni beka say black and white ya twero na da ho say we ya ade we ya eye bone enti se Bible no mu mimisa say Bible no mu no ye wo ba bia ya twero no pain say we ye family planner why you born here na 90.7 oh say brofuna nkasa no any Bible brofo family planning no any Bible yo na otumfu nyankopon asem kire say won sem so no nam bebu fo won sem so no nam bebu bem right enti jrokronkron nsisi dua say we family planning a why bone nanso Bible say yakoma amu yemfa e maye de nam ye eko awurade anim na me wo rebata kakra senka mama kwanya na osofo e ka semina eno de mama dwunu ye mekesene kakra say osofo say on say no ochre natural wine no natural wine no are perfect. Right. Now so natural wine no. Yeah, hwe omo betima use a wo de ba percentage a bi a be 30% na 20%. And the betima ka say me hwe natural waka o. Da bi wo ho a etimi ba wo mu. Eno na wan hwe yi a wo ye sofo so be fa wo yilachi. Because ade bi wo ho a situation bi wo ma say urade mobro hu nti e bia eni wakwan mu dia na wo de nyame ase. But etatu ni papa. Ndi say ye be ka say yehwe menti
sɛ saa mɛnti desi ha deɛ wo no ɔbaa da wonyem nti saa mmerɛ no na ɛsɛ sɛ mɛyɛ yi no deɛ mewɔ ayi kakra wɔ ho ɛsiane sɛ ɛnyɛ da biaa ɛna bɛrima wobɛka sɛ mɛtwɛn sɛ mayi mbaa no wobɛnya no free range ɛsiane sɛ ade no ɛba na ayɛ dɛn na aba sɛ ɔbaa no abu ne nsa deɛ a ɔbaa bi abu ne nsa a wobɛrima no koraa no ɛnyɛ wakɔnnɔ sɛ ɔbɛyɛ dɛn wobɛkɔ ne nkyɛn ba sɛ ɔbaa firi ne nsa buo mu deɛ a ɛno deɛ firi hɔ no kɔ biara no deɛ sɛ wo kɔn dɔ a bible sɛ yɛmfa yɛn ho nyɛ dɛn ɛnkame yɛn ho ɛna afei nso na me papa ɔsɔfo Richmond ɔsɛ ka asɛm bi sɛ wɔn a ahia wɔn na ɛtaa yɛ family planning ɛno nso mewɔ ayi kakra wɔ ho papa yɛhwɛ family planning pa sikafoɔ na ɛyɛ mehu sikani ni awo 10 da sikani bia suro sɛ ɔbɛwo 5 because hwɛ ne sika wɔ bank a osuro sɛ ɔbɛdi ne sika na manasa ba me a meni bie no me hwɛ nkye because me ni makoma sɛ nyame na hwɛ nipa me papa no oni sika o nanso papa ɔwo 24 awo okay because me ni sɛ onyame na yɛ den ehwɛ nipa enya tɔnko ade a obewo onya nyini na onya hu sɛ ne ho ɔnante pɛ because de bia papa yɛ didi a yɛ yi bigu enti sɛ nipa no nya bɛka ho pɛ sɛ de tie bia awurade nyankopɔ bɛyɛ den ɔbɛhwɛ no na ɛnɛ no sɛ de yesusu sɛ wiase yɛ no sɛ yɛnhwɛ yie ne yɛntwe yɛn ho amfiri saa nneɛma ho a da bia awurade nyankopɔn bɛbu yɛatan da bia awurade nyankopɔn bɛtwe yɛaso ɛfisɛ deɛ ma ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛanyɛ dɛn yɛanyɛ ade baako a ɛba amadwene mu nso yɛ sɛ ɛnɛ yi ɛma no koraa bi ne chima no bosome bi ɛsono bra ɛde ba indi sɛ woyɛ wadwen koraa sɛ bi tutu sisi na woyɛ wadwen sɛ wo ne natural wine no na ɛkwa sɛde abosome baako no bi a wusi hunu no bosome a ɛba ewu hunu ne sa ɔma no koraa complain sɛ ɔmo use date na ɛno so san yɛ den because ɛnɛ nuane a papa yɛ die no enuane na ankasa san yɛ den ɛsan sesan nneɛma bo sɛ date wei me de ma hu bebre date wei bon say date ba ko an senka onim say sa date we de nka oyiri bebu nsa no etimi bi a 5 days tim beto so ansa na bi a yeden aba na ho no so because ye adwuma ye say ye mesi adwuma ye brewom tu sare ko ba na sare be da kom sa na fe na me be train say ay free range okay yo chief ma membra wa ansa na yafa afrefo no so na sofo Richmond sen ko no de susu ye se natural wine ne ye na artificial no e won sunsan so bebre okra wo kasa kane na wo ma ye mfanto hu bi a na e kire se ababa wa bi se de na kakra bi na wo yare kakra bi a wo yare okra wutufu se ebe ya omo doctor amane nhwe se bi e no na ha no a natural wine no because se de ye di nkomo ye hu se family planning na nkasa no yentumi nhye da njae se yentumi nyae de a nan de bia nnuro no aye nonom mpane na ye wo na ye se yete so na ye hwe akwan foforo na sofo Richmond kan se yenhwe eda oba no onni chimamu a eda no so bia onto kosua se woni be ma hia obenyinsen sofo eda se no de be ye den kakra ugina hefa no kwasem ni ana na me ka no se ade na ye no wo adwina wo de ye especially Islam o say innamal a'mal bini ade bia wo ye no your intention botaya nti wo ya ade no ma ade no ye papa nso etimi ye bone right e woni ma bebre wo ho a ye wo ho kwan so but kwan e be fa so aye no na emma ka se wo niam nyina ho kwan na nya ni nyina na ye mamo aha na nyina ne fata ye eno ano na me kan se me wo ho kwan se me di banku but eduru ba bi no na banku mfata mame wo ho kwan se me di mado aburo mi wa aburo si ho je ne si kwan se me yire ye banku ama me ye bone nanso so enam se aburo aduane ye mame nti no esese enya ni nyina na ye mame so aha sa na chira awa se ameka se na nyankopon de aware ba ye no eno na meka no wo si man asata minkum ba wo bia wa ya ahoboa se obe ware na ware
aware enye force mo obi ase wo ware obi a waya ahoboa so obetimi aware ena hu Nyankopon ma ho kwan se ware so mro aha enye se wo ye ya na wo kware nti aware no ena Nyankopon ma ya aware ayi no ono ama ye family planning no say for 2 years yem plan your family yema aba no any 2 years ansana okwala no nom 2 years ansana watimi anyi yase awo nachi but no kwasem ni ewiase na ekọ no na niema bi esesa sa asema mla me kan oba tua akwada tua no fo ano a eye hardly say obenyin san ye papa no ye nananom tam no ano na wo mde tena ase a wo mde tete ye ntam nti uwe a me ma ba se ne de ye 2 years nso no yin so aduro bia o but sa no fo nom no ana akwada bi wo ho 6 months kra ye ma ne nom no wo twa no fo no de lactogen ne ma ne ma bi na e ma no sa system na e wo mu no ebesan asesa anu nti Nyankopon de sa de no maye senka yemfa ntete ya wo ntem but as time goes on no ne ma bi a ne ye di ni nua bi a ye die ni nua ba bi a ye die no ama system no esesa enu nti no sa family planning no de no kwasem ni enye ma nipa se wo de wadwene beto so se kwan ya ye fa so ye ni wo Ghana ha ne de e totally wrong. Okay. Kwan ya fa so ye family planning wo Ghana ha no se wo no feel say especially mbaba ne maya wo no mabo wo ya ye bi so no be ma wa ware ne yire se ne na so fu kan so be sa ayi no kwasem ni nye nyina ne ya ware ne yire nyina tifie da bia ne ye calendar so obo okra ne yire ni kunu no wo ba fie ebia 2 weeks ana month asese na wo ba bi adwuma 2 weeks time na wo ba fie na obafia ba 3 days time as so san kwa adwuma mu so no nti ba 2 months 3 months bia na say ibi no obafia ba hwe abusia oba ba hwe wa at least by 3 days as so san kwa no ma brante bi te me chances here every week bia no oba Friday and ajo Saturday Sunday as say o san kwa na adwuma mu so no only 3 days kura wa ha every day bia so oba we afa de oba ya date ye afa na date kura no da ben a o say nra na da ben na be ya o say o say in fact a be problem pa e bi kura me call e be 3 months 2 months ni na afi de meba chale meba ma hihye bibia ya ma je battery mo no afi o be duru ya afi say enne de ya kura say won kan ntem o wa ya bibia na o ya o do Saturn sauce me de ennenye o adebe na enyo sai then ka oni kan enka no kwa na janka na nka wa bo mpa yenka wo ya sore na nka wa sire nyam se Nyankopon pa wai ma no mra se kakra onka o wa dwara wie bibia wo no abudware ya wie ahye ne na ti ya beda ne ada wo do Saturn sai ne de enyo anya sai na da be na eba o say mi wie ekura no me wo me 10 days ni mu nti gi se 10 days ni da be o say 2 days ni de nti aka 80 days meso china meko so no in fact niam bi sa no de ya na ebe ha dwen na mom sa family plan ye sre kwa ye fa so ye Ghana ha no de no kwasem no e totally wrong enye Nyankopon akwanya me da say se mbe ba no ye ma me fo a wo ni kunu wo ne ba na o se me ye family plan me de me ba we de gise 4 years wo bra yare bia ni wo bibia ni wo asem bia hawo o hawo bia ni ho no oba no so e family planning 5 years and san wa wono ba chi ane de totally wrong me da se bebre so for rich mama minti o ni awde be ka ho na fe ma frɛ form ram aduane a de no yedi ne kakra akra no great aduane a de yedi ne kakra akra ene san ma wo yire mfa mpa ne yenko hye no na sɛ yade to no so nso obeside ne na hia sene na mara mo kan sa akura yi obi kura timi de sa ne mansi ne na waye no fo afie ne ho kura anya akọ no bio pasen ka manager family plan na ja once a month bia kura na nya ba akura kwa sie no be mo ahoodene dan se wode no be kwa to family plan no so na afie no yade be ba be bo na bia kura mpo no a wansi ne na da mu bio what's in is there oh
eti ni ewo nyina so ne se yenyide ye ho nya adwuma se ye wo ebetima hwe nkura no problem wa family plan na ikoso pa na se nipa no ye wo a ye ntin hwe o muntira na nke ye na se obetimi ahwe nkura no a wo haw ne sen adwuane wo fi a nkura esu ayeden enti aho kire na ma ye family plan no ye kan sikani bia na o se menwo kese no bia na awurade yakwan mu bia na ono nkwe asore ba ye kan ma kristofo tinyame de ahode na ma se ubetuma hwe nkura no a die be ne wom ana wo hwe ade no kura mpu na se utimi wo first born na timi hwe ndi gina ba bia ni nua nkuma mu nyira o ne hwe omo but ye plan ni ye management ne to do bia emfa nyama ne mfa no kura se ebia nipa no be ware kura na oni adwuma ye akura na wawo no kura mpu na nua ne kura obedi kura ho ye den ho odene ye ni mu nkura bebere wo no mo yemisa so mo maame no papa wo omuti street isu edi eba ne saade a na gire se awuradi mu kura mpu no wa deviate dada no great edi e wo se ye adwumaden na yetimi nye sika se yenye family plan na nka ye wo nkura no a ye behwe omo se yesu family plan se ye nwododo a yenua bi mutimi ware mienu ni mienza omo nso e meda say afrefo edi kan aba homa no so dada 0598994994 good evening udeni babi akasafi udeni babi akasafi yada say mayenti o mfira tebubu anwumre yi yo meda say ene adesua family planning no de obi ka say nyana me ake abusua no na mo plan how to live at na tete and I'm for say memory kwan ya deputy say your vaccine dey dram for ya ekowe ye wo nkwara e do mo kowe and dey mo so it make us mo family plan e mo wo yellow fever na papa fo na me fo na akosa la yakobo covid mo wo na yakowo ene ye prevention ya dey ni ho na uwo bibi so e ja bo ho pan na anye sam na eno dey mo so o nya yale na yellow fever na omo kan ya ogoji na ho we dey side effect na ena obi ka say Bible say ye no se sempo anu ya for me say duru ya trampo because and put me kind ni pass say obi antimi kind ni panwie e wo kan wie no de o ma san wo de kura e bebre kwa yada say good evening hello good evening 0598994994 good evening Hi Ben udeni baby akasafi awede mkasafi mfanga amangwa meda se mayenti wanyumre media ne no kan se meda malamase wi asuna nkasa no akwasi bonyima abibima mu ano ebe na no ma cha ba kwasampe ye wa biaba na se oba pese won titi wa wo mu a ye ti adiaba no de ma wa na onu ma eno nye injection ye gonyina akoye diaba now see how they be show sound ne fablo do ku wi ati nyina na e bia mo fidie so doctor job be bia no wa de bia no so fablo red because they omo na akoso e di wi aso we aso we abust that action in kwa na bi am market that kamo for no ampa e dia no mo dikan o wa dia no cheche mu omo ampa because of say don't mean so akana pa no Pantiana Pantazian and Cacasian, who be a bit of a slow. One of the buyer, the enemy of your name. Naked one of the Ubiana delay. We bet you one after that. Any traders a minute I got it for is many job only in chair or maybe okay. Share with BBM. Who can not lie and I'm quite out of Quara, and you can. In the society, actually. Yeah, good evening. Hello, good evening. Good evening, baby akasafi. Yeah, friend, some Kasafi ngwa avenjiri. Wadaro mama yenti wanyumre ye. Yo ma den say kan say. Family planning dey obi o baka say eye bia na say ni pa no na onim jama suma.
Right. And let the idea be brave, we are sitting in our family bring as I demand and bring us. Who be Nipanus, I don't know what Passapan. Who way to get see one number. Can I overtake the idea and acquire all my feet? For no enemy on our for the upon. Right. Make a dream of a single beer. I know yourself, or and then your wife be a conquer you. You won't use on your go in the family planet. I get at the Yeah, say good evening. Good evening. Would any baby or Casafi? You are to May I say my auntie when you read? I made the one no more today. I got the country. You for a quite a look on a bed is waiting down. Then I will be a grandma is no one who let you what to film. You see, ever as a moment you look at it, a brother will not say, ever as I said, you didn't want to ever boy. And a man back more for a cat, some is done or more. Nurse for inquire for where you, but most of overcome on people on your Vatican. Man, we have to go to the all kinds of idea of 1 million in what it is. And in bad about this part, I don't know how I'm going to right. Yan say that's a good evening. Would anybody be a Casafi? The Casafi was washing. Also for Yada, my auntie on you. Also for Mr. Owen in the South. Yeah, now be more country. Yakub was a more no satisfaction. Yeah, any country. I want to hope of the moon now more satisfaction. Oh, overswearing or the one not then only Yakub was cafe. Yendo is only a capital. And yet, what he bring them. Or say, the whole Barcelona one and one. What you will probably come only in everything to be cut. But you won't have one yet. Make me possible. And not the Baba and Nasa. And yet, don't the thing Yakupon will be Patama. The look at all Yamia, Yamin County. What's more? Oh, yes. Good work. It was among the power here to what I say. But it's about more planning. Again, one can move it. Come on. And then again, planning, come on. Let's say a family plan, I think. Yeah, I say good evening. Bro, say good evening. Good evening. What are my auntie when you marry? You, Michia, or no other for you. Yeah, you also. Oh, yes, I say, and I give you any say. Send a suffer name for Malam Munakano. Family planning, no, the intent behind the action, no, and I am with some of us if we say a problem. No. Onan, na sama de be a suffer no, in a son. Onan automrao. Yanko Pomra, no one shall say, wouldn't happen in war. Walk it to an Okawale or Bano. Na wo mama uniano, Sam Rano na una buso. Na sebe, Ababa will be so. Wawale, wawube num, afeno fear the ascenum. Nikuna Wejano. Wako wale bema for Bema and so on, Palabe and 9, or no say you Wejan and Omi no Akowale, or more Kala Kono. And it's our bawi, so Oba Communica no family planner. What's your bonnet? Cut your coat according to the cloth that you have. Minority. Yeah, I see. Good evening. 0598994994 050-205-7003. Good evening. Good evening, sir. Would any baby or Casafi? May I say my auntie? So for the baby, when you are coming back, yes, and thank you, dear. So, Bema, we are worried. Move for me.
Sabra, the person will do, how can you not say? The say, I'm not young, the woman, just say, I want Avia, they want to take a chance. And not yet, may I say, I won't marry out for your hand. They are one and share, may I family brand. When you go here, no one is about to say. So be I want a man, not with man, or be worried. Naturally, here, when March, yeah. If our body need be right. And we know it's just passion, want them and a piece of you. They have to. Yeah, that's say. Good evening. Hello, good evening. Would anybody else Kasafi? I tell you, family, Medase, my auntie when you make. Family planning, what's your Oh, so that I was that Roman. Name pointing in a family planning, doing an marriage. What does the family planning? Yamina said, what's young? Yamina Finipa. Open yes, now, mammy, a family planning and talk about that. No family planning almost social media. Yamin, who would say, I'm pointing to focus on your family planning. We have a parent. No, right. Yeah, that's it, baby. Good evening. Would anybody else Kasafi? Medase, Mira, my auntie when you ring. And this what I'm saying. The man says, "Yeah, I was saying, and I say, sometimes something can say, it's a family down here, and I didn't have one now. No one guy, you know. And to start not, you don't know when you come to me, Terry. Yes, everybody tell me okay. Say, we help you and what you are, and I help you what you are. Let my yeah, ever the good room. And this one, 2 years. Right. Yes, we are that's the baby. Yebrenanya, Yabian for Fred Medinins in Ayambra studio na Yemepon. After phone so actually, okay. After phone so better. Good evening. Good evening. Would anybody else Kasafi? Yes, most without them. Okay, my interview. What me last time we are we get together a year papa. Now the person who say a Christo for as for no. I am a dinner case family plan yet. And then I was in here. That's what we can say family plan. I click for a day. As I said, yes, share so we are this with me. And that's what we are for. That's all we won't see show what's what. That's all young someone at Chica. Aha, I Bible said. Ni na ya de beba tenu no correct ati ati enti ade bia nyankopon aye bia no ye nyankopon aka bia no e so ti so o fi yan woni ya sa so ma ata so ma o so di ni die pe ne won ya sa so ma ne ke so o kire nyankopon ya nsa no o ti bia ne de kan say so for Richmond o na sa pa o kan a Christo for ti pa God o ye Christo ni so ti show so a na akawa wa kakra. Yeah, say good evening. Good evening. Good evening. Okay. Good evening. Hello, good evening. Okay. Went to me and you know I will ho enom. Okay. Ebrana nya ye be ye mfansi di adwene da chi ye behwe so fra entina nwrei ye de be si ha. Elder ma mintie wase media wie na do number twedwa bia na nkomo ye chi ye sore a obi be pese ono be di nkomo ye da tiefo nyina ase ye pa right say the end program ya ka mana kosi na ne se de opese wo no yire entem kitamudie ne mabrabo e be so awrade ni na monso mo ninyam totototo nti
Bibia mo de kwa awurade anima otumfu nyankopɔn na ɔyɛ mpaebɔ tiefo na mama yɛ nhwɛ sɛ de wiase ɛkɔ na mama yɛ mfa so ɛnyɛ yɛn ho bɔne esan sɛ niema ɛkɔ so wɔ wiase ɛde yɛn na brabɔ ɛto niema ɛnyɛ bebree deɛ bɛn emu esan sɛ wokɔhyɛ paneɛ ɛde sunsuanso bɔne abraw na wode atete atena asase so fa so bɛn ɛna wobɛnya nti yehu yehu yie sɛ yɛsi yɛntumi ɛntena ase bɔkɔɔ na sɛ yɛkɔn bɛdɔ na yakɔ yɛn yere ho a yehu ne sɛ yɛne yɛ yere akasa sɛ ebi a oba me ho a kwan sei na mepɛ sɛ o yɛ sɛ deɛ bɛyɛ a yɛn wo dodo ɛno no yɛ wo ne otumfo nyankopɔn ɛntɛm na yɛn ka sɛ awododoɔ so nti yɛne yɛn yerenom ɛnna ɛno deɛ me ne obi anya adwene obi wɔ hɔ a sɔfoɔ bi wɔ hɔ a oni atenka nti obetumi ayɛ ne fasting bo so mmiɛnsa a ɛyɛ ɔno n'asɛm but obi so wɔ hɔ a ɔwɔ atenka sɛ ɔbɛkɔ akɔfa obi yere deɛ ɔbɛkɔ akɔfa ɔbaa bi ama awurade anim agu ase deɛ ɛde abere bi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ ɔyere ho a ɔne no nkɔ obetumi meda sɛ wo mobile number bi a na obi bɛpɛ sɛ ɔno bɛdi nkɔmmɔ dwumadi yɛ akyi yo me number yɛ 0246 280 150 me wɔ the Apostolic Church Ghana yɛda ase bebree chief wasɛm di awie na yɛnkɔ masɛm di awie ɛm sɛ yɛna afrɛfoɔ no binom ɛkyerɛ sɛ wɔne ne yere toɔ ɔma wo num ahokyɛ nti ɔmo ɛyɛ family planning ne dabi nyɛ saa ne yɛka ahokyerɛ nti yɛnyɛ family planning ɛna mɛwo nti ɛno ɛnyɛ family Islam deɛ mɛwo me ba akyi nti mekɔyɛ family planning deɛ ɛyɛ bɔne ɛna ma wo num nti meyɛ family planning sɛ menwo bi nka ho ɛno nso Islam ɛyɛ bɔne nti sɛ bibia nsi kwan na mmom awo nti deɛ a mene ɛnsɛ gyidie ni bia yɛ family planning because sɛ bibia nsi kwan sɛ ebia ɔba no ɔhaw bi da no so akwadaa no okuta no no ni apomden ɛni nti na doctor advice ne sɛ dabi ma anyɛ saa deɛ na wo de wo pɛ sɛ dabi me wo yɛ yini nti me yɛ family planning na me ne me kunu atena se na yɛ nwo bio sei ɛno deɛ Islam ɛyɛ bɔne because saa deɛ na wo kɔyɛ no next say wo koye no be 5 years asem o saa bra no so no ana di problem ba wo te wa no wo tu ahwe no nti eno de enye saa kra na ye ka enye saa kra na ye ka say wo te ho awo nti ma wo mienu me ne be ma na wo na ba bia obi asma no o kan say ono awo enan ena oni kuna wu ena nso ko ware we na nti be ma no ko ware no onim se ga ne ya ba ya so oba wu bi onim se be ma oba no awo nan ana ono so awu num ena omo ye nkono ena onim ena okọ ware na afi de odi family plan na ebe hye oba no se oba ne ntena se ma onwu bi nka ho ada wo be kuna na medas Islam de anu de nyame ma ho mpacha wo mobile number na yen so 0243 1665 yeda ase bebre so for Richmond yentie otia wana yen so de midi kankan ze family plan de enye na me se aduane a ede no dini kakra sani mala nka wo yire tuhwi a aja wo be ne den wo tuhwi no wu a ese wo be ne den edi mesre se obia mo ne yire ho ban obia so mo ni kunu ho ban na according to 1 Corinthians chapter 7 verse 5 no wo se mo mfa mo ho enkame mo ho gese mo baanu pene so se obetena ho ebre kakra na matu mo ho asi ho ama mpaibɔ na afi mosani ahyia mu bio na obonsam amfa mo honam mmereye so nemu aniesi do you Kristo ni a mampaibo hiaw ma fasting hiaw etura bia honam na de akonobo usura no pa udidi awia udidi anwumre didi o Kristo so ne sei akonobo wia wo saa etura bi cross o twen awurade na hwe se awurade be bibi kura kire wa tinye so ye sofo da bia na ye elder wo ye member even kura no ma wo ne wo muhiem kesen ete wa hoɔden so mema bebre ni ahoɔden wa adwuma yem ni nyina ne sɛ bribia ne hunsu ye kɔba ho
Dini nyina no. The Zobo number na yembo. Number ne 0540 54 47 48. God bless you all. Amen. Ebusan for ye de besi ha no eda fampa yewie na yenko. Yɛda wase na awurade sɛ na wo mɔboro ho so adom yɛn na waka yɛ hɔ ma yɛatumi apɛnsɛmpɛnsɛm asɛm mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔne onyam bɛyɛ kɛse na yɛmfiri ɔdom ho nhwe ase nti ɛna saa adwumadie wɔ hɔ deɛ yɛka yɛ a ɛnyɛ biara ɛserɛ so bɛhu yɛ mmɔbɔ no ade akyɛ yɛn deɛ ɛde nkɔsoɔ no mpagya bɛma wo ma deɛ awurade hyira so ma yɛn daa ɛwɔ yesu kristo deɛ mu amen. Yebeda elder ayi Kofi as municipal chief imam Ayura Alhaji Ahmed Osman Yeboa ena Reverend Richmond or say yeda wo nyina ase papa wo ne bae na yebeda Facebook for no nso ase wo mo ebae ewo ho nyame nhira mo papa YouTube no nso na live mechia mikrofon bonsu bonsufo nyina mechia mo anwumre menim se mu tie me Kofi Isaac minuano anwumre mema wadwo one wo ho kani ene ebusuane nyina me papa ne minuano nyina mema obibia adwo nyame ya adoma ochina ahomache no numpa mu yebesan hia ewa ade ache bia adwumadie eso edam nyina ase mo anitie Gyedie wanya so muye Gyedie wanya so muye no bonza mu adinyo Gyedie wanya